Asɔre ba magye adwa ene ye ba behwe eba a ewa bontin dada no mu baako. Na ebe ni bi wo ho a ya na akoye ehintabe. Eba se de ehintabe no ya na emu nkyerɛkyerɛ na na ase emu ntiase no ya na edin. Enti bibia no wobetumi abu ebe no. Nanso questions bebree beba ho. Titiri na amafo no wobetumi abusa. Na eba ehintabe a kasafua na emabe no complete no empanimfo de hye boam na boam no ya wo mpese wo bie so tini yese nyansapon so yesane no obadwemba ebe ni nyina ne se opani dware wi a na nsu ase ewo ye nipa ya brabo menka akanfo nko a nipaku bia di ompanimfo ni ba bia edi mpanini na ye nananom penso no na mpanimfo ye nipaku a ye si won fom enti amamre mu nyema bebre ho no mo a na ye yema mpanimfo a yenye bi ma emofra nkuma ebi wo ho no mo a yesusu se na ase obi tietu bi fa hodi so na mponka mesusu se edini die ni koso ma wo mo a nka nso ye pani obenya ni die ni bi sisi obi ye pani no onya eduru wo so nso a obi nso bo nse pani bi anye papa enu ntina ma obi anya kwan a okasa tie panin fi se ya daadi ama obi ehun se mpanimfo onye papa enti wo be ye panin pe na nso akoye se bi enti na wonya kwan a wo ka kire panin bi se onye papa no ati se wo ekokoto adu na wakum wo fa akodi na ade no sara na wo fa sensusu abrafo odi eti wukum wo fa wie na adi na ade a wo fa sensu betwa wuti ena wade sa na nananom aka to na osi ye krakra ye mpanimfo se de tetefo ye no no eti na omunya nkrofo a esi won fom ena omabu be na to se opani dware wi a na nsu asa ya na nipa ebusa ho asem se na nsu san ne de se pipe ofie on so a nsu asa na nsu na asa na ye de ye nom ana de di dware na asa eti obi bebusa se na asa na adwo no wo bi ba fie wa enya nsu ma na ana se esutini na yetimi ko se nsu ofiri mu ba no ene bi ni wokura we na kyerese eyeba asem wo mu na hinta enti osahene memeni mitim a ye behwehwe mu se eye hintabe ene se nananom hwe ye nipadua no ena omhyehyɛ ebe ne de ma yen na ewo enipa ya setena mu ye dware mu no se obia kyerɛ ne ba dware ana se akola bi sua dware a se de ka se abofra enim adware akora na enye na furu so no ohwe oba na timi ka kyerɛ se odware twitwiru tuye aya wuru tuye bonso oba no ne ka kyerɛ se odware awuru asiye ba ma ne ka kyerɛ se wuru asiye fi se ye omiamia bi onipadua ho a obi susu se osujani ba de ye se ehunidie ntino osujani ba adware na nka onu obi anim tumuhia so ahu eti sabio udware no anhuru tumu yi a mbega se wadwale nso anhuru ho yi ena de no mpokura ye de ne a se de tie ni na de ebe no eye enipa yase se obi a wadware a wudi nsu agudware sen na wudware bia no ba bia wudware onipadua ni nyina wi a uhwie nsuo a aka guo no eye wase e pa cha wankasa fa ho ye example wo comment aka che mi sa asem America no eye no kure emo emeji achiniye se enkase odware shower free shower no na fa bucket bu nsuo gu na dware ho se so onya timi di nsuo huru wase wi ade aka ade eden eti opani na owo eni padua ho no ampanifo atudi dia ye be no nye opani akokora watifie na nya abre watifie na emo mpani sabe yase ena omfre na opani ebe o medical church mu panyi o amanfo eti ebi dum anya antimase enti no manya bre a mayi nsem ni nyina gu ho no eti be na wosi opani dware wi a na nsu asan sei ena beneti asori ba di machi na sua bebre apia